Nnora EOCO mpanyinfoɔ kɔkyee Owura Miracle. Sisi a yɛka se pɛɛ deɛ mo NPP amanyɔkuo no ka no deɛ, mo nnim baabi a ɔwɔ, ne lawyers ɔnyaa access, wɔn nyaa access, ne n'abusuafoɔ wɔn nyaa access. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Sɛbi ɛnora anwummerɛ Miracle airport ana wa go through immigration akɔ otu kwan na ɛwɔ sɛ ɔmo se wɔntumi ntu kwan na nkurɔfoɔ hwehwɛ no. Yɛsɛ nkurɔfoɔ bɛyɛ hwehwɛ no so EOCOfoɔ ɔmo maa no so, sɛbi, sɛ ɔmo de ne kɔ ne fie o, ka ebehu. Ɔmo maa no so sɛ ɔmo de ne kɔ n'abusuafoɔ, ebehu. Ɔmo maa no so ɔmo de n'akɔ baabi sɛ eme ne ɔkasa yi, sɛ wɔwɔ EOCOfoɔ hɔ, sɛ wɔwɔ NIB foɔ hɔ, sɛ wɔwɔ national security foɔ hɔ, sɛ wɔwɔ police foɔ, sɛ wɔwɔ Flagstaff House o, yɛnim. Ghana mmara Article 14(2) a ɛka sɛ, sɛbi, nipa biara no, sɛ o restrict no, o detain no, o arrest no, ɛyɛ sɛ wɔkyerɛ bɔnne a wayɛ na afei so ma kwan ama ne lawyer wɔ ne nkyɛn no. NDC aban wei ba, ɔsɛ saa provision a ɛwɔ Article 14(2) no, ɔno de ohun yɛ ɔnfa nyɛ adwuma. Na 2025 ba, NPP foɔ, NDC foɔ taataa wɔn yɛtu yɛ akɔkyerɛ n'adwene, yɛsi akɔkye no, ɛkɔkye no a yɛma ho baabi a ɛwɔ ne yɛ buro bi mu ne yɛyɛ bi a yakayaka deɛ. Sɛbi, NPP party no, me sɛ meda no sɛ twerɛtwerɛfoɔ, yɛnkaa sɛ obi hu yɛ mmɔbɔ, na mmom deɛ ɛka kyɛ Ghanafoɔ ɛfam afidie so na mo sɛntwerɛfoɔ nyɛ ne mo ka ne sɛ monkae ho sɛ, sɛbi, mmerɛ wɔ yɛni nka so ɛna wo yɔnko da ne wo da ɛna woyɛ ɔfoɔ sa so a na wahwɛ wo nsa n'ano no esi a ada foforɔ so ebɛsɛ asi sɛ NDC foɔ firi sɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ ɔman no, ɔmo tete NPP foɔ no bɔnne bi anim na sɛntwerɛfoɔ firi sɛ ɛnyɛ hwee, rule of law na ɛyɛ adwuma a, sɛ rule of law na ɛyɛ adwuma a, aban sesa, saa rule of law no ana ɛbɛtoa so. Sɛ ɛghanafoɔ ne ɛne sɛntwerɛfoɔ mu nim na mo firi sɛ deɛ NDC foɔ no yɛ no ɛmboɔ ɔman no a, deɛ ɛka ne sɛ mo ne ɔmo nkasa na motu aba aban wura Mahama ɛfo sɛ, sɛbi, Kwame Nkrumah a ɔgyina afawodeɛ maa Ghana koraa no, sɛbi, wɔtumi anka nkɔfoɔ kasaboa anhyɛ ɔmo yɛ. Yɛwura Rawlings ne sogya aban a aba Ghana akɔ nyina, ɔmo atumi anka nkɔfoɔ kasaboa anhyɛ ɔmo yɛ. Ɛne yɛwura Mahama aban na ɛbɛka Ghanafoɔ kasaboa ahyɛ ɔmo yɛ. Na ne nyinaa ne sɛ ɔmampanin Mahama tumi na ayɛ ne dɛ paa. Nneɛma a wɔyɛ nyinaa no a ɔhyɛ nkɔfoɔ akyi sɛ ɔmo nkɔ Supreme Court na Ghana mmerɛ kyerɛ sɛ aban biara ba a wobɛtumi akɔ two terms no, wobɛtumi ayɛ ɔmampanin two terms. Ɔno nko ara de ɔpɛ sɛ ɔyɛ da ne ho Mobutu Sese Seko na ɔkɔ mprɛ mmiɛnsa no. Onim sɛ, sɛbi, wan Ba sɛ mentwa wɔ no, ɔmampanin deɛ ɔso wɔ nko o anaa wabɛka sɛ Me nua ba, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛkɔ three terms. Ɔbɔ mɛse sɛ ɔmampanin Mahama ɛhyɛ nkɔfoɔ akyi na ɔmo kɔ Supreme Court sɛ ɔmo nkɔ kasa Ghana constitution, obetumi akɔ mprɛ mmiɛnsa no. Ɛnɛ no asɛm sɛ ɔnkɔ wɔ nkɔ, meka deɛ esi na akyerɛw. Nti ɔhyɛ meka no nkurɔfoɔ akɔ akyi. Akase meka no akasa bi, ɛnyɛ nokorɛ sɛ nkɔfoɔ bi afa biribi ankɔ court. Nti wote sɛ nkɔfoɔ gye asɛm akɔ court sɛ ɔmampanin nkɔ mprɛ mmiɛnsa. Ya, mate. Ɛna mebisa, ɔno na Na ɛhyɛ ɔmo akyi anaa? Dabi o, na ɔmo wie a ha na menya nso fa soɔ ɛyɛ wo anaasɛ ɛyɛ mea? Ɛne ɔmampanin no. Aha, nti wo na ɔne obɛnya nso fa soɔ no, ɛno ɔho asɛm na meka sɛ ɛnam so obɛnya nso fa soɔ nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka NPP foɔ kasafoɔ ahyɛ ɔmo yam sɛ ɛbɛyɛ a dede ntumi mba na Ghanafoɔ adwene ɛnkɔ so. Ɛno nti na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyekye NPP foɔ. Aba wei baayɛ ne strategy a wafa ne sɛ amamu no ntumi ngu, na mmom sɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ nka wɔn asɛm nti, ɛna de biara no de broni frɛ no diversionary tactics, yɛntwe nkurɔfoɔ adwene mfiri amamu no a yɛntumi ngu no so na de bi ma ɔmo nya asɛm foforɔ nka. Nti ɛna a yɛakɔkye NPP foɔ nti koko ho asɛm no, yɛnka ho asɛm. Ɛkyerɛ a yɛakɔkye NPP foɔ, flood ayi afa nkurɔfoɔ a sɛbi nkurɔfoɔ wu no, yɛntumi nka ho asɛm bebree. Ɛkyerɛ a yɛakɔkye NPP foɔ, ɔmampanin ne ne nkurɔfoɔ kɔ World Cup, sika twitwi bi a wɔde kɔ Ghana, sika wɔn akɔsɛɛ no, yɛntumi nka ho asɛm ne adwene afiri so. Ɔmampanin pɛ sɛ ɔkɔ tɛɛtɛm, yɛnkɔkye NPP foɔ sɛ ɛbɛyɛ a yɛntumi nka sɛ ne tɛɛtɛm mu asɛm. Nti ɛne NDC foɔ strategy ɔmo afa no. Okay, Owura Justin, me ne wo mmienu bɛyɛ adwene sɛ ɛnyɛ kyie biara a NDC aban wɔn kyekye wo mo na mo ɛna sɛbi o yɛne wɔn yɛ adwene, but yɛwɔ kyie bi wɔ hɔnom a ɛdi sɛ wɔn kye, because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ wɔn te social media, nsɛm a wɔn ka. de fa aban no ho, nsɛm a wɔka de fa mpanyinfoɔ ho no, I think sɛ me ne wo mmienu yɛnim sɛ ɛntwa yie. Nti sɛ ɛhɔ no deɛ yɛkye wɔn na yɛde wɔn fa mmara kwan so a, I think sɛ ɛne deɛ. Me nuabaa, megye di sɛ bɛyɛ to 2017 to 2024 na ne Ghana. Yɛsɛ sɛ na wɔ abɔkyiri afɔ na waba. Na mewɔ Ghana paa. Na wɔ Ghana paa. Ɛti na wowɔ man mu a wote sɛ Basintali, Sammy Gyamfi, Sam George, ɛne Wura Mahama mo nsɛm a wɔka wɔ Ghana ha. Wura Mahama ɛtena radio so, TV so, ɛka sɛ Akufo-Addo wɔ ɔne n'abusuafoɔ wie sika wɔ man mu ha a wɔde akɔsie. Ɛno wante. Wowɔ Ghana ha wante sɛ Basintali ɛka sɛ Yewura Bawumia sɛbi ne som adeɛ wɔ kyini sɛ Kremoni bɛwe proko na sɛ Kremoni bɛnom sa. Basintali tumi tena Ghana ha kaa sɛ Yewura Bawumia ɛnom sa ɛwe proko, ɛno wante. NDC foɔ ɛtena ase kaa sɛ Akufo-Addo play a wɔte mu no, Nyankopɔn kɔ ama play no ntwe fam na wɔnwu, ɛno wante. Nti NDC foɔ deɛ ɔmo mogya ɛwɔ mu no ɛyɛ good, ana NPP foɔ mogya ɛwɔ mu no sɛdeɛ ɛyɛ adwongo. Saa na me nua baa pɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn. Ɛno no mɛbusa sɛ ɛhɔ no anamo bɛ na mutu yɛ, because NDC foɔ time deɛ wɔn sɛ obi a ɔbɛka asɛm a ɛyɛ kasetwi anaasɛ ɔredi atam biara no, wɔn ɛde no bɛfa mmara kwan so. Saa time no, ɛdeɛ na NPP foɔ mo yɛɛyɛ? Aha, NPP apɛ nso no, Yewura Akufo-Addo na wabadayɛ. Yewura Akufo-Addo na ɔte aseɛ sɛ sɛbi nipa no kaa na ɛyɛ ya. Nanso so wotu ne fo na wɔn ngyae a, ɔman no sɛdeɛ agye atum sɛ kabi ma kabi ama mu na ɛde bɛyɛ adwuma no, sɛbi saa ne afa no. Ebi sɛ ɔkɔ aburokyire kɔ ɔman bebree mu a, the moment a bɛka sɛ ɔbɛyɛ democracy no, saa nneɛma wɔ nyɛ esisi. Nanso sɛ ɔyɛ aban a, adwuma a ɛda wo so a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma mpuntuo kɔ ɔman mu, sɛ ɔbɛdi free senior high school bɛba, ɔbɛboa ma nkurɔfoɔ nya adwuma, kookoofoɔ bɛnya nso fasoɔ no, ɛnna ɛsɛ ɔma w'adwene kɔ so. Na akɔdi akyiri na aka sɛ obi te ne bubu ano, obi te sɛ bitakwa na waka asɛm bi a, na asɛm no ɔte no, ɔmanpanin a ɔte Accra, nipa ko onim baabi a ɔkɔ, ntumi mbɛn o, na mmom ɔno na abɛma kaa atu afiri Nkran akɔkye nipa kwan de aba Accra, waste state resources a, na ɛkyɛ sɛ aban no wo priorities koraa wo ni bi. Ɛna meka sɛ ɔmanpanin ne NDC foɔ na yiyi mu ne nyaatwom ɛna ɛwɔ mo so a, mmerɛ mu yɛsɛ crime has no expiry date. Sɛbi bɔne wɔ yi ntwam. So obi yɛ bɔne 20 years ago koraa, ɛyɛ bɔne. Nti ka aban no ɛbaeɛ na sɛ bi a ɛnyɛ family and friends a, hypocrisy, nepotism a ka NDC foɔ na ɔmokeka nsɛm basabasa na ɛnyɛ no, ɛna ka ɛbaeɛ IGP no akɔ afrɛ mu nyinaa na nka ɔmo nyinaa watwe ɔmo aso. Sɛ ɛkyerɛ bi sɛ ɔretwe NPP ni aso a, ɛna obi bɛka sɛ, o, sɛbi Ghana mmara no ɛtwa nifa ɛtwa bonkum na wo nkurɔfoɔ Kevin Taylor didi asɔfofoɔ atɛm, adidi ahemfofoɔ atɛm, ɛma judge ɛka sɛ yɛnkɔkye no, na wɔba abɛn mu na Kevin Taylor wogyaa no na wɔba na ɔma no police military escort ɛne protection a, na ɛkyerɛ sɛ wɔ Ghana no yɛwɔ NDC foɔ Ghana, ɛna yɛ aka so so yɛwɔ yɛ Ghana. Ɛno ho asɛm na me nua baaka me expect sɛ ɔbɛka sɛ a NDC aban deɛ ɔmo yɛ no ɛnyɛ mo yɛ yiyi mu na mo ngyae. Nanso so sɛ wohu ne saa sɛnea medi kan ka me sɛ ɛnyɛ bɔne bi anim. Sɛneɛ NDC aban no ɛkye mo mu bi no, ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ right, ebi nso wɔ hɔ a ɛma ɛmɛbunu a wɔn wɔ social media yi so a wɔn ɛsɔre a wɔtwe phone esi wɔn ani so na wɔn di mpanyinfoɔ atɛm yi, I think sɛ ɛnyɛ right o, because wuntumi ndi wo maame a ɔwɔ fie anaa wo papa a ɔwɔ wo no saa asɛm a wɔn ka kyerɛ wɔn mpanyin ɛne ne yere no, wuntumi nka saa. Ɛno na ɛno yɛn yɛ kasetia. Efi bia mɛnsa wɔ mu. NDC foɔ no, ɔmo wɔ no, ɔmo ngye atɛm didie. Black Rasta ne NDC foɔ social media ɔmo di NPP foɔ di Bawumia atɛm ne ɛmi na ɔka sɛ ɔmo ngyaeɛ. Nti sɛ wotu ɛɛ obi NPP foɔ fo a, to NDC foɔ fo, because ɛbi wohwɛ videos ne kɔ a, nkurɔfoɔ response ne sɛ wotu adi Bawumia atɛm, ɛna nso yɛ sei sei ne sei. Nipa kɔ na odi Bawumia atɛm deɛ nkɔfrɛ no ma deɛ odi wura ma ama atɛm a sɛdeɛ nya agye tum sɛ atete atɛm didi enya no, ɔno deɛ no akɔfrɛ no. Ɔhɔ na mewɔ problem, ɔhɔ na me nua ba ɛsɛ ɔso ka ho asɛm, ɔhɔ na ɛsɛ ɔso ka ho asɛm sɛ a deɛ NDC foɔ mo nso mo yɛ ne nya mo nkurɔfo nso di atɛm. Kevin Taylor atɛm didie no wɔgyae. Onyae. But sɛ Kevin Taylor deɛ ɔyɛ ɔyɛ NPP ni o, ɛyɛ mo a mo nipa. So ɔwɔ NPP card. Ɔyɛ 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 nfa NPP. Ana na ɔbɛyi ne card kyerɛ yɛn. Ana mo nim no. Aha. Ɔpɛ nim no. Ana wɔnye wɔnye NPP ni bia wɔ baabi a ɔtoɔ na ɔtoto ne Ghana asɛm ma me yɛmfa no mɛka NPP ho. Yɛmfa NPP koraa ne NDC asɛm to nkyɛn. Wo deɛ woka sesie no koraa ne sɛ obi didi atɛm ɛnyɛ ɛnyɛ saa na woka. Nokorɛ. Aha, nti ɛnyɛ deɛ a, nti Kevin Taylor di atɛm a ɛnyɛ. Sɛ NDC foɔ didi atɛm di Ira Mahama, Ira Bawumia ne NPP foɔ mpanyinfoɔ atɛm ɛnyɛ. But me deɛ ma menka nkyerɛ me nua ba, me sɛbi nneɛma a wɔyɛ na adeɛ bɛbu yabam. Ɛna me nkɔtu NPP ni bi afo sɛ ma ne ndi atɛm no bi. Sɛ NDC ni di NPP ni atɛm a, yɛn nso bɛka bi akyerɛ no. Nti kyɛ sɛ NPP mpanyinfoɔ mo ana mama ho kwan sɛ nkoraa no bi nyɛ saa anaa? Ah, Pɛ me deɛ ma wo woka yi kwan, but deɛ. so me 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 ma wo kwan, nanso obi di maame atɛm a, me nso medi ne bi. Mentena ase nka sɛ obi adi maame atɛm, menya ma ne nka. Okay, alright.